ache kasa ninim de nyina so nananom abenfo amahyiamu ha asuafo amokwa amenkrom asuapon yi mu ani adofo amahyiamu ha nyina ani de mesra mekasa kakra medine abena chumu amrusa nane afutu de namo na me metre pusamu akese hwan na senya yewo no nyaade na hwan na dada mo se sebi akan kasa no ya tantane yi wasumai na menso empanyi se ne opatie no yese no na ne opa hu no ye de tre no kane ai entina so bi ba ye na kan man mu ha ye nkasa no nya aduane na so osre poto no efri tete na broni koko pe se nka akan kasa yi ebetete na apansamo na so anam odo enitima ye wo ma ye nkasa yi ti ye kasa yi koso tene sabetene kasa mu wanchiriku bia ehon fa so pene se ankama osio abrobe etim ehihimda ayasa jina mo abo etenya ete kasa nyina ti ne akan kasa nyina ra kasa nyina mu piesie kasa nyina mu abakan akan kasa huhunti se kasa foforo hu akana wo dwane wo nan mu mrom ai no wo dwane wo nan mu mrom akan kasa agentre wo wiase nyina wo atifi famu podie wo de akan kasa no dware sesafo atoye anafo ni apoye de na ayese de enchini atopu se eba wo masuamu podie a yenka pani ko heri ni ba UCC lego ne ade won si form kra so ba kwa men kromasi apon yi mu de a oh yes so nka hire so ye matri so ena ya kan kasa ne amamreda pesio bi nom na ya ma go sa fufu bi nom na jeje da wa konwam na glasa KNUST en somo atitesem sesabi oba mono ahwenie buduburu medamo ase
Sure.